What's happening? Yeah, sorry no. Me the man dia ko sunsum ne media. Me the ko spirit no. Papa na de mame. Papa na de mame. Ntra woda da me. Mame me woda da me. Na me yam garam se u. Na da da me ah. Na me nim da. Rita na ka kire me. Na woda da me mame baaye. Na mo anga sa mo gi ade ni firi mi nsem. O ye be ma baje. Media. Me de amakobara somo. Mo fa nya adwuma. Na me ta na chi. Abusia so bi ka se asem ebesi e wo D4 kwabnasia ma ene ne nwa sofu boache entam a bigidi se nka ye nyini sans no bi so be ka kire ye se D4 boache e de ensem bi e ba beto D4 kwabnasia ma ho e wa abonten asasem no ote a eye ahodwire a bigidi se eno so nkanya de ebeje adi ensem a D4 boache anase sofu boache e de aba beto abonten e fa ne nwa kwabnasia ma ho no busua e ye ensem a eye ahodwire pa sansem no ne sa video no na mensa ka me de baba so mo subscribe my page we me adoma no so ama upload bi bebia unsa etimi akebi abusia D4 kwabnasia ma se ne enimu Ghana house ne bofo de ne ye adwuma eye ajagraja enu nti de different se ajagraja no ne nwa ba ko obi anim se ono ne edi ne dwuma pa ene sofo boache ene bebia D4 kwabnasia ma beko bia sofo boache ebo ne chidoma ne dwuma oye ne nyina onene na eye na abusia entokwa asi e wo sofo boache ene D4 kwabnasia ma ntem no eno nam so e ma sofo boache e de nsem bi ababonten abeto abeka fa D4 kwabnasia ma ho ne nsem a wokan nyina ne se ne nwa D4 kwabnasia ma kira wo se waben a wo bofo de ne ye adwuma de a wo ba yare fo hyedem a ontime nsa ne yare eno nti sofo boache D4 ebisa D4 kwabnasia ma se owo bambo de adentina ne ba na wawo no yare fo de na hyedem no onyini mpia ma bonten no ma sane yare na nam ebo ne ho safo hene se obotumi nanso wawo yare fo hyedem abusua eno anso ho a sofo boache kire se ono D4 boache ene kwabna asia ma ne mienu aka bom ene oba ba ko akwakoda oba no eye ono sofo boache empena na D4 kwabna asia ma eyire ne empena no eno ne da ye se oba no kwa wampene so amfa ma D4 kwabna asia ma na se sa na o kire de na se yampa de a na D4 kwabna asia ma ene ono sofo boache no edi mojafra ewo baba ko abusia sofo boache koso kire mu ekasa yie pa wo kire se D4 kwabnasia ma kra honhom na ode ne ye adwuma no honhom no watrapo ono sofo boache no ede honhom no atukwan atrapo entisese no sofo no kwabna D4 kwabnasia ma no nam Ghana ha no honhom ban na ode ye adwuma wenim nyina ne ensem bi a eka ho a sofo boache ababonten abeka ede afa ne nwa kwabnasia ma abusia yanko ne yanko hwe senia sofo boache ebro nsem no so faaye ede fa D4 kwabnasia ma ho na yemra George 19 amaka ma no otum no me oba yare hyedem wo oba wo yare hyedem o a wontimi nante wo so abene oba yare hyedem a onante da kwasi ampanyine wo so ya wo so wa homambo wo de la wo oba yare hyedem o Sami menya HIV. O mama ni ba mama tanze menya HIV. Ene me no nyina di twa baako. Me girlfriend o yire ni di no. Enti se be o HIV di na wo bi. O yire me girlfriend di no. Me o HIV di na wo su wo bi. Katachie. Sakatachie ade so so abena. Wawie na abalo ejagwaja kabaka che me play wase wo wafom no to agya wo endi tukwan ona de mbeduru abochiri ma bro vese no so camera no ni hwe una op film Wọ́n say airport o share aka say ai yenya life na Ghana fo nyina ehunu se wunya me ho den won Emma me babu chiri me the video no ba to TikTok wo de won twa bra me babu chiri o ne bi jam you eni say woni me problem a ana ba jam ana ma be drop chafe de o keka nka no nsem what you
UK visa unya US unya me ose blood is thicker than water na ono de minwan de yeme no wona aye panyini na wonu akotoa epese gu ani mu ase ade wode katachie ena hyedem no onante da boni a wadi anti ena nyame aye akrade saa boni a wadi Kobra so no ahomabo onwade ahomabo be apu ubese yuasi nipa nyina ena mi wo sei ma me na meta wachi me na meta wachi be bm asemsi anyam na wo frɛ me asemsi ya no atamfo an frɛ me bra say ni ma be solve problem no afia dit moi morosa dag sa again ase wana ne me kasa ti bra jai jam sra wunu akoto anu jai ba isi a me ma bre adai mama nsani de bo ma so wana e ma o me na me ye ma o enka ni ketinkrin e ya so me am dress o wosu abene ya sore no me de ma de ko me nka se me ngu ani mu asi o ba me de ma de ko susum ne media me de ko me asiama me yawo ya fra me nya meche me de ma de ko ya sore no spirit no papa na de ma me ndra wodada me mame me wodada me na me yam garam sewu na wodada me a na me nimda Henrita na ka kire me na wodada me mame baaye ana mo anga samo ji ade ni firi mi nsem media o ye be ma baje media makobara somo wo fanya adwuma na meta na chi e ka kiro ne papa na ye wo saa ajakoraja ena ye wo saa o ajakoraja na ye wo saa wana ma ahoma so ba umu so begu ani mu ase efise wa fom no $7.7K so watch me no atika me chiao atika unyani nchirawo sunsum no ibisawo wan dia sofu bwache ni kama munyina mate the spirit is no kwabnasi yamas is nine majima ade hwe so oba social media ade asem otimi ka he otimi nka bibia mi free ni njehe abusia ensemi ebeto abonten no ena Ghanafoɔ bi nso de se ne munim se ne ensem ba Ghanafoɔ enya ensem no mane nkosa omo so de madwenkyere ebeba beto abonten na adwenkyere ne mu na bi kyere se wo sofo boache wo kasa no wo so ye panimu a difo kwabnesi ma ena ye ketwa enti wo ne de honhom ni gyaw na se wo ye panimu ne de honhom agyawa ye nim so betimi ahwe honhom ni so no ahwe so ye nti ne de gyaw na se watimi atena ho ama ketwa na daada wagye honhom ne firi won nsem de a na de se wo pani ye no akakakra na de se ensem
nya ba be kan de na kyerɛ sɛ ɛyampa sɛ nsɛm yɛ nyi woni ebe so kyerɛ sɛ ebia na eyodo won ma ne nua no enu nti eno gya honhom ndi ma ne nua ne se onfa nya adwuma na kwan ne nua difo kwabene se ma de na fa so no na anya ne de enu nti na baba abonten a oba abeka no ebi so bisa se na se odi honhom ne ma na so oye wenim nyina wa ma abonten abeka afei die ne koba ya afei na oba abonten aba abeka eye fem na difo kwabene se ma enya no enu no pebi enti no befa ne din so e de atrendi na ifi so ne nam ne enim so ne nam de na so din a kwabene se ma agene sofo buache enyi saade ni bi ye enu bi na opese woje enu nti na oba abonten abeka san nsem wenum nyina e de akere amansan ana ene bi mo so kra akere se maame no oye mu nyina mo maame a enti se difo kwabene se ma enhwe na wo sofo buache no e de na wo so wo ye e de afa ho so maame no onhwe na ana anaje se oba abonten beka eme yehu se difo kwabene se ma enhwe ne maame enye ono nkwa na maame ne wo nti se no kra onhwe maame na wo sofo buache so de en na wo ye e de ama maame ne wenum nyina ne ensem bi a Ghana fo keka sen na wo so wadwen e kire odifa ensem yi a ekoso ma yehu e wo comment wo aha eye too much subscribe my page we na me adoma no so ama upload bi bia wonsa atimi akabi e ya follow ye so e wo Facebook eye too much macra